n nani de kankan a wɔ hɔ ɛniya wɔ bɛ sɔsɔ bɛ sasibiribu sɛbiya bɛ tumdi latest nden trending stories ayɛden abiramu ɛdi ɛdi a yɛ trending ko entertainment ɛno ni a de brɛ mu saabirayi ɛdi ɛni akyerɛ ni nigeria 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 na ɔmoo kuro bi a yɛ fɛ ɔkirika ɔkirika na ɔmoo dwumadie bi a yɛ kan festival. afa hyɛ ade bi afe bi a ɔmuhyɛ ɔmuhyɛ n'okirika maket skwɛt ɔmukyate akyɛyie akyɛyie paa naa sani osi nhun mfonyini no saa pɛpɛɛpɛ na ɔmuu edi dwumadie no edu ebere a ɔmuyɛ n'afe afɛ ɔmuyɛ n'afe afɛ and general nee novemba mu hɔ n'ɔmuyɛ n'yɛ no na edu ha ade ɔmuyɛ ni.

ohun bɛ mada di a ɛn ferew ho ntuu duɛse duɛse half half naked na kyesɛ wɔn nofo anamu un, mpokua ne deɛ na kyesɛ sisi hɔ nom akyɛsɛ bibi dey, a nhyɛ da anya dai ɛnkata so ɛnka saa bere no afei na yɛ ba abɛ gya mu na yabɔ mu aba so sɛ mu otumi akuta mu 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 ankasa ebi duru saa bere yi ana asan pɛmpɛnsuo yi.

oyɛ ɔbaa a wanyi nsɛn a nvɛ nkyɛn hɔ because onyɛ duro hɔn kɔn adi a, a abosomfoɔ ne mpanyinfoɔ ne akɔnfoɔ no a inative doctors no a nyɛ dan ne wɔn bɛ hu ayowa pie wɔn mu hu na wɔn mu yi hu pie nso a ɛyɛ no gu aseɛ ɛyɛ no gu aseɛ afahyɛ wo yɛ afahyɛ a ɛnyɛ nnɛ na ɛgyɛ a biribi nti ɛbaa fam kakra na bɛyɛ tɛn yɛ ɛsɛ ba yi diɛ na nkura na ɔmu dɔɔso paa kaka nkakra gyeegye a manaba abɛka nkuro kakraa bi abɛkabɛ nkuro bɛyɛ mmienu bi a kyesɛɛ wɔn mu ɛna ɛyɛ saa adeɛ wɔn anyi na wɔn mu a wɔn mu di sɛ adwumadeɛ di di no diɛ anyi mpanimfoɔ no ɛbɛ wɔn aba so mpanimfoɔ no bɛ wɔn aba so paa mpanimfoɔ no bɛ wɔn aba so na kaneenuna deɛ ɛwɔ wɔn mu si gye nono naanya nya kum akora ne nan.

nonso ɛbɛka kyerɛsì enyan yi nti nno aa na ama parents ni bebree eyi wa mu ho yɛ den efiri mu sɛ saa nneema ne nyinaa ɛnyɛ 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 nnenso ɛyɛyɛ no yɛ de ano yɛ de ano n'okoti a enyeye so, um, so, okoti a enyeye na de bi ama deɛ mikasa western education ɛne christianity a amɛbuwayɛn afrikans amea feeli amea ntomi nkɔye enim ekura wohɛn mpɛnnifo a wɔ akɔ sukuu a kɔ akyirikyirikyiri paa wɔ kuta ninu die paa nso so wo he maa yi mu a aworɛ ho tete naa ne yenko sukuu ne kura no naa wɔn adwumu dɔ na yi na wɔn adwumu dɔ naa wɔn ani da hɔ na wɔn tum yɛ neɛma paa ani yàn ya akɔ sukuu yi deɛ ntoma dɛm ka de be a sɛ sukuu a ma bo ayɛ nkukua a ma bo ayɛ n afrikans yɛntɛn sukuu a ma bo ayɛ n afrikans ni sɛ yɛnsu ya yɛn ho adeɛ n suan baabi foɔ adeɛ baabi foɔ nso diɛ ɔka so osua wɔn ho adeɛ ɔbɛ berɛ because <laughs> nyɛ wɔ deɛ no no saa na ɔsɔm no nso so wama ɛboa yɛ no ɛyɛ christianity christianity nso so wama ɛboa yɛ no ɛsan sɛ nyɛɛyɛdeɛ no no ɛn baabi foɔ deɛ ɛna yɛɛfa na deɛ n'ofa eeda sɛ ɔbɛyɛ aboro so anaasa wɔn nyɛ ne ye aa wɔn yɛ n'aboro so a na wɔn yɛ n'anye ne ye so so a ɛmoa nona ahayɛn náa hwɛ mma yi a wɔn pokua esisi hɔ kama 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 akɔnakɔnɔ paa na wɔn adaayi wɔn ti nsoso ɔso obi adaayi ne ti nsoso ne ehunsi ampa wɔn ba bunu wɔn ba bunu wɔn ba bunu ɛsan nso mmienu ba bunu su nti wɔn mfɛrɛ hwee wɔn mu de anigyeɛ ɛna ɛyɛ aayina agya ɔso maa bɛwi ase ɛnna ahayɛn aayina diaboro diaboro sabscriber naa. Yen fa latest entrending entiteymen si ya an fanyaden en fa mremo. Yed yod yene nan adyase m, nchi subscribe ou nan ebwa en. Yed amou ase.